Mama wakɔ wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Ɔmanhene Yaw Adu Boakye yɛ journalist, odi ne dwuma wɔ Sompa FM. Ɔno na ɔhost morning show a wato ne din Ade Akye Bia. Na mepɛ Ɔmanhene n'asɛm yie papaapa because ɔyɛ journalist bi a ɔbɔ ha bɔ ha. NDC fo di nsɛm ho a, ɔbɔ mu akyi. NPP fo di nsɛm ho a, ɔbɔ mu akyi. Ɔbɛka nokware no akyerɛ wo sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛyɛ wo nneɛma yie na akyire bi wopɛ power a, woatumi anya. Ɔmanhene na ɔka sɛ, ɔkyerɛ sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, yɛka president a wabɛsi quarters de ama judges a, yɛntumi nyi ne mfim. Ɔno na odi kan, ɔyɛ best because ɛnde wode w'ani kyerɛ mu wɔ Ashanti Region a, judges a wɔyɛ adwuma wɔ Ghana ha di Ghanafo yɛ asɛm ma yɛn. Quarters a His Excellency asi ama wɔn adan, ɛnyɛ adan ketewa. Na Ghana ha no, menim sɛ yɛduru na politicians no ehu gu yɛn ani so sɛ edu 8 years a yɛba bɛto abo sɛ yɛde yɛn ho ntumi nkyerɛ. Ei, nti nneɛma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo abɛyɛ de ama ɔman Ghana nyinaa akyi no, Ghana ni bi tumi bie n'ano kasa, Nana Addo abɛyɛ dɛn? Nana Addo ɔbɛyɛ dɛn? Ei, na ɔmanpanyin dada Mahama koraa mutumi bie mu ano sɛ ɔyɛ biribi na kantom His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. His Excellency, aside everything, aside economy mu ayɛ den, Ghana ayɛ den, yɛn nyinaa nim sɛ wiase afa na baabi ayɛ den. Ghanafoɔ a mo aburokyiri, mo nyinaa mo nim sɛ wiase ayɛ den. Corruption na ɛne sɛ ɔmo ano ɔmo ntumi nkyekyɛ ɔmo ho ntoma, ɛne nkyekyɛ ɔmo ho ntoma ɛmfa yɛn ho. NDC bɔ ɔmo bɛdi bi, NPP bɔ ɔmo bɛdi bi, ɔmo nyinaa ɔmo yɛ akorɔmfo. Nti sɛ moka sɛ NPP aba, ɔmo abɛbɔ korɔn no, nti yɛmpam wɔn a, yɛnhwɛ mo positive side nɛ His Excellency project a waba bɛyɛ wɔ Ghana ha, akwansi mini, astroturfs mini, ambulance mini, nneɛma a yɛka yi na ɛni Green Book mu o. Real judges ɔmo adan a mini, policefoɔ dan a mini, kyɛ sɛ nneɛma His Excellency aba bɛyɛ, free SHS squad ne kankan ma mo si dɛ His Excellency ɛnyɛ hwee. Na nneɛma Nana Addo ayɛ sɛ mo keka bobom a, ɛne bɛsi a wagye a sɛ yɛfa ho dwane na NPP fo bɛsi a mobɛborɔ yɛ ɛdeɛ ade na Circle, Circle, Dubai, Circle Interchange, Kejetia, ɛna dɛn yi blocks, ɛna Kotoka a moyɛ renovation, Terminal 3, ɛna Ridge Hospital a moyɛ renovation. Ɛdɛ bio, NDC fo mo ba mo ma mɛka ɛdɛn bio na nneɛma Nana Addo ayɛ, obi tumi bi ɛna sɛ Nana Addo nyɛ hwɛ yɛn yɛn nsɛm paa. Nti Ɔmanhene de nsɛm wɔ eto dwa wɔ abere a NPP communicator bi ɛkasa, ɛna Ɔmanhene agye so sɛ ae, kyerɛ sɛ His Excellence wayɛ bi paa. Yɛntie sɛne nsɛm no esi ɛkɔɛ. Kumase, mɛtumi aka sɛ Kumase International Airport esia. Mɛtumi de me nsa akyerɛ so akyerɛ Kumasefoɔ sɛ mom yɛnhwɛ so nyɛ dɛn ɛnto aba. Mɛtumi aka akyerɛ Kumasefoɔ sɛ a lot of mantamu mantamu kwan bebrebe wɔ hɔnom a asphalt overlay ayɛ dɛn akɔ so. Mom yɛnhwɛ so nyɛ dɛn ɛnto aba. Mede mɛtumi de me nsa akyerɛ so. Mɛtumi aka akyerɛ Ghanafoɔ sɛ President Akufo-Addo baayɛ no, the whole president, the whole Ghana in the Fourth Republic, president a wasi court dan paa ɛyɛ President Akufo-Addo. Mɛtumi aka akyerɛ Ghanafoɔ sɛ mohwɛ so nto aba. Ɛnɛ mimi kurom ɛyi Poku kurom hɔ, wonya asɛm wɔ Poku kurom a, wommɛsere mma Kumase. Ɛnɛ yɛwɔ court si hɔ na nka yɛn yɛ sɛn ne hwan? Ɛnɛ go and check Agenda 111. Wei ni asɛm a meme ka kyerɛ Ghanafoɔ. Mewɔ biribi a mede me nsa asi soɔ. Kwadu Dwama, kɔkɔhwɛ Agenda 111 ne nyina. Roofing ahyɛ aseɛ a ɛkɔ so. Ɔmo yɛ roofing no, wayare nso so yɛ dɛn ɛkɔ so. Kɔ Saborɔnum, kɔkɔ kyɛke, kɔkɔhwɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ Saborɔnum hospital kɛseɛ a ɛno nso 98% ɛnkɔduru by bɛsɛ May ne a commission. Ɛno ne me adeɛ a mede me nsa akyerɛ so akyerɛ me nuanom a wɔn wɔ Ahafo no South East. Etu candidate no wɔ Ahafo no South East no ma ne nfa ne nsa nkɔkyerɛ biribi so. Ɛyɛ ɛyi former president Mahama bɛsi maa yɛn. Expansion of St Edward's Hospital ɛwɔ ayi Ahafo ne South East. Wɔmfa ne nsa nkɔ nkɔkyerɛ so. Biribi so ma yɛhunu. Ɛnnɛ sɛ woba Ahafo Ano South East a, akora biara sɛ ɔse ɛna schools under trees ɛna nkora tete fam. Ahafo Ano South East, me I can say it on authority sɛ akora biara ni Ahafo Ano South East. Ɔmmra ne ɛfa kamera ni akyire. Akora biara ni Ahafo Ano South East a wɔte fam esua adeɛ. Akora biara ni hɔ. Within 2 years, we have provided 2,200 dual desks for the people there. We can call the education director to confirm. Wei ni adeɛ a mímí de mi nsa kyerɛ so akyerɛ Ahafo South East foɔ so ɔmo no hwɛ so nto aba. Rural electrification, Nsutam, Pokuase, Amoako kurom, Adu kurom, Dɔmi Abra. Nyame bɛkyerɛ wei ni baabi a mímí de mi nsa kɔ akɔ kyerɛkyerɛ. Ɔmo anya nkanea. Yes, wei ni baabi a mímí de mi nsa kɔ kyerɛkyerɛ. Eti fa nsa kɔ kyerɛkyerɛ baabi ɛwɔ Ahafo Ano South East, aponapono so Bokuruwa, ɔmo nya ɔmo anya ɔmo chip compound health ɛyi no access no ayɛ mmira ama wɔn mo. This is what I am going to show them. So tell your candidate who is at Ahafo Ano South East there, wɔn nso mmra na wɔn fa ne nsa mɛkyerɛ biribi a ɛyi maama bɛyɛ ɔde ne nsa bɛbɛyɛ so na wɔn hwɛ so nto aba. Wano si ma mi wrap up. Wei ni adeɛ a yɛkɔ akɔka ho asɛm. Mede sɛ akɔ akɔkyerɛ so sɛ mebaeɛ as a DCE, I have given the people there a wɔn kɔ nursing training, tertiary education, not less than 35 of them scholarship. Mímí de mi sɛ akɔtena so, mímí de mi sɛ akɔkyerɛkyerɛ so, graphic nyinaa report yi, I can give you and you show it. Scholarship a former current sitting MP, Honourable Faustina Manu Adabo, ɔde ama the people of Ahafo South East. Wanya DCE da ɛwɔ Ahafo South East, ɔmmra nfa de nsa mɛkyerɛkyerɛ. Ɔno nso so baayɛ no, nkura wotua mu school fees so na wɔn hwɛ so nto aba. Ɔmmra na ɔfa de nsa mɛkyerɛkyerɛ so. Ekuro biara light wɔ hɔ biara no, we have been able to make sure say light no yà fix street light yɛ deɛ bɛ pole bi ebi wɔ so. Kakyɛ candidate no Ahafo ne South East ni sɛ ɔmmra na sɛ watɔ bulb baako mpo sɛyi ahyɛ kuro ɔte mu Abɛsua Nzongo na ɔte hɔ no, watɔ bulb baako pɛ sɛyi ɛde akɔ akɔhyɛ hɔ nom a, ɔnka na ɔmo hwɛ so nto aba ma no. Kwaku maame ntie o. Ɔmahene. Yes, my brother. Sɛ papa yi ne nsɛm no a waka no ankasa no, mahu baabi ɛtiri kɔsiiɛ sɛ finally ɔde bɛwie Ahafo Ano South nti memɛyɛ DC. No, but then nanu yɛ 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 wɔ hɔ nom o sɛ Minister of Finance bɛɛ sɛ o 98% complete. A Nyame pa April ayɛ bɛbie ama plane atutu akɔ. Wote hɔ nom and you are talking about what deɛ bɛba wadwene bia no waka. I don't think it's fair. Oka sɛ bɛba no adwene bia ɔka yɛ sɛ I don't think that is a bit harsh. Ipa atwa metwe sɛ. Mate, very good. Enti no deɛ meka akɔ akɔsie nyinaa ne sɛ when we talk of education and education infrastructures, even the access to free senior high school kura mpo no, ɛyɛ adeɛ sɛ yɛbɔ President Akufo Addo aba so wɔ ho. The access ɛnɛ obi tumi kurom biem so, obi tumi kurom Adɛnsɛ yɛ Aboadi, obi tumi kurom Abesewa Poku kurom Mantukwa mmɔfra Ahwerewam. Mantukwa na wɔ hɔ? Ɛwɔ, yes. Ah, wote di na asɛ wɔ akyire paa. Ɛwɔ mi ha yɛ, ɛwɔ ha yɛ. Obi tumi kurom hɔ nom ɛnɛ ɔno no wɔnya adi sadel kɔ, wɔnya Achimota kɔ, wɔnya Prɛmpa aba na na aka sɛ satan na yɛyi sɛ yɛ yɛnum bi sare bɛnya bi akɔ ana. Ɛnɛ yɛn yɛn kura no nyinaa ɛkɔ mu wie a, masi abɛgyina radio so, President Mahama bɛ, former President Mahama bɛgyina radio so agu asukuufoɔ nkora anim ase, agu atikyafoɔ anim ase sɛ BECE yi na ɛyɛ SSC na ɔmo kɔkɔ twerɛ yɛ no, ɛyɛ ɛɛ ɛɛ nkora na ntumi antwerɛ. Wɔn ɔmo wie mu, atikyafoɔ no kɔ kyerɛ nkora no, ɛkeka kyɛ sɛ keka nsɛm nsɛm fata. But wonim bibi adeɛ a mpɛ sɛ me nua te aseɛ ne sɛ it's not about how much you raise your voice, it's about the fact, the substance that you give to the people. That's what it is about. Deɛ ɔde bɛma ɔmanfoɔ no, deɛ ɔbɛka kyerɛ ɔman wɔn atie no, ɛno no no because wonim da bia meka sɛ yɛn yɛ deɛ te a yɛreka no, ɔmo a ɔmo te akyire no, 98% of people who are listening to us no, they know what we are saying more than what we are talking about. Eti adeɛ bia a wode wobɛyɛ biara no, they assess. Asɛm bi a bɛka bia, they assess. Eti yɛwie a ne yɛsi fam a, wobɛhu sɛ amanfoɔ tumi frɛ anaasɛ wotu a wokasa yi, amanfoɔ ɛma woka asɛm bi a, obi tumi, amanfoɔ tie yɛn. We have professors, we have doctors, we have lecturers, we have other lawyers. Ɔmo tie. Woka asɛm bi a, na obi atype bi ama wo na ɛyɛ ne sere ne wɔwɔ sere. I have that sort of messages here. Asɛm bi wɔn mu a woka yɛ a, professor bi atype bi ama me, ɛyɛ ne sere. Wate aseɛ? So let's tell the people what we have done. Mɛtumi aka kyerɛ wo sɛ wokɔ yi ha yi a, dama ha yi a, President Kufuor ɛyi hwan na esi yɛ? Senior high school. Yes, hwan na esi yɛ? So we must be focused. Yɛnka deɛ ɛyɛ nkyerɛ ɔmanfoɔ no. Ɛno ne adeɛ a me nua NDCfoɔ ntumi nyɛ. Let's tell the people what we have done. Me sɛ mesɔre gyina hɔ sɛsie yi a, Kumase, mɛtumi aka sɛ Kumase International Airport esia. Mɛtumi de me nsa akyerɛ so akyerɛ Kumasefoɔ sɛ mom yɛnhwɛ so nyɛ dɛn ɛnto aba. Mɛtumi aka akyerɛ Kumasefoɔ sɛ a lot of mantamu mantamu kwan bebrebe wɔ hɔnom a asphalt overlay ayɛ dɛn akɔ so. Mom yɛnhwɛ so nyɛ dɛn ɛnto aba. Mede mɛtumi de me nsa akyerɛ so. Mɛtumi aka akyerɛ Ghanafoɔ sɛ President Kufuor